ya ni wamukuru no ya nese ya dia na chiremu ewa Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama na kache mampani enrada owa ana wote sankrofo bi wago ana ozi yes hwan momra na me wo ho eja afi kra na ai ebra wo mo keka ne ma nyina abo mu no wo yegusu ye calculation ahwe ni padodo mpa na anu nsuo ye to ye akofa wo ha kase abre oni nipa no kra wo mu din a ye de abre no na ade na wa hwa hu se sika kra 200 million na wo de iko no aso nipa bia kra benya san ni ogusu a wo ye sa calculation no a afi wo mo ko hwa ya Sir Julius Madabio wono na wo be Sierra Leone mampani and was ye Madabio afi wo hu no was ye minu akuma mate se se nsuo yira famo afi wo kan se pe mampani Mahama na ni ase ni suo se bra ya wo ti ni suo no ase bo enyamia o na se ne Ghana fo kora so pamia wa ha no nyasem kuma adan a wo mo se matena ho na nsuo afa wo mo na nso nyamia odoman kuma dawroma and odi nsuo ba ya wo de abaya ade se na no kora wo mo de a kire se ne hawa Ghana fo afa mu no wo kire mo kire Julius Madabio se wo no kro ya yi ekowasi wono na epanimpa wati adwamu ana wo kire ma chense je wabaya ekowasi pani a waba ha ide na ne ha beto no wo ye ko plenary ho a fakotum na ekowasi fo hu no mu hu ye mobo. Warmly on behalf of the government and people of Ghana, welcome our brother, His Excellency Julius Madabio, on this visit to Accra. The purpose of the visit is twofold: commiserate with us on the loss of lives and the displacement of people as a result of the heavy downpour that we experienced early this week. He has expressed sympathies of the people of Sierra Leone and their solidarity in this time of difficulty. Accra and coastal regions were inundated severely by a heavy rainstorm which affected not only Ghana but several countries all the way from Gabon through Nigeria, Benin, Togo, Ghana and up to Cote d'Ivoire. This downpour came in such a huge deluge that a lot of people were displaced. We estimate that about 48,000 people were rendered homeless by the downpour. 12 are confirmed dead, 7 are still unaccounted for. The military and the Joint Task Force to bring things back to normal as quickly. We Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama and I watch Rebamane afi wakasa nyina no utimi se ne popo na nisuo saa eno na Julius Madabio wo ba ya wotieti ensem nyina wie no se Ghana fo monka fra wate na ayodoma nkoma na aye. Your Excellency President John Dramani Mahama, the good people of Ghana, members of the press, ladies and gentlemen, good afternoon. I thank you, Your Excellency and dear brother, for your warm welcome and the gracious hospitality that you've accorded me and my delegation. It's always a pleasure to come to Ghana, my second home, a sister nation with which Sierra Leone shares deep historical ties, enduring friendship, and a common commitment to peace, stability, prosperity in our region. I'm here today on behalf of the government and people of the Republic of Sierra Leone, and indeed the entire ECOWAS family, our heartfelt condolences and unwavering solidarity with the government and people of Ghana following the recent devastating floods that have claimed lives and caused widespread destruction. Our thoughts and prayers are with the bereaved families, those who have been injured, and all those whose homes, businesses, and livelihoods have been affected. To commend Your Excellency for your leadership during this difficult period and to pay tribute to the emergency services, security personnel, healthcare workers, volunteers, faith-based organizations, and ordinary citizens. We ECOWAS dream trainia one on a tear drum kama. Now on Ukroye SIA penny ya one on we see Sierra Leone mining in an 1 month penny no. Julius Madabio ana wade nsem we nyina tuja abankese mu hono a bra wane Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama shiaye no na mampani bu no ho akonta ensuo no sane wadi bone wadi Ghana fo bone pa ana wo kirekire mu a wodo nso de ne ya akone ne dak na asem ede ma wo man Edumienu kase sompa fie die no eno a na eguso a yebe ede ma wo mena to ekeme ma no nko a ebo adwuma no ede somo sa na ye kosire mantifi na puye FM eho na soafo a woda wo ma no Honorable Akamogiri Donatus Atanga
wɔkasa no wɔ sɛ saa repatriation ya Ghana mampani ani abrɛ ho a abibiman titiri no atɔyɛ ha nso no ebinom aba bɛka hɔ na ano wote sɛ fae mampani a wɔwɔ Senegal wɔbaa ya nani abrɛ ka ne dendenden no sɛ wode wohwɛ mayim na wohwɛ sɛ de yɛmpuntu sɛm teɛ na ato ani ehwɛ sere mantifi a wo sɛ wɔn maka akyi papapapapa na saa nka akyire ne nyinaa no ɛnyɛ Ghana na ayɛ o na mmom kwasi kɔkɔ a wɔbaa yɛbɛfa a yɛtete hɔfoɔ no mum ɛde wɔn kɔkyekyere ne kurom ɛsan fa yɛ agyapadeɛ no wɔn na ayɛ saa na wei wɔka ɛde aba bɛsi abakɔsɛm so history. When Kwame Nkrumah became the president in the 1957 thereabout, what he did was he knew of the fact that even the policy, the colonial policy, was such that the northern sector was deliberately kept as the suppliers of raw materials. So we were to supply labor in the cocoa farms, the mining. And so therefore, education started here very late. And so therefore, that is why we are a bit backwards. And so in terms of development. And so that is why when he got the independence, he decided to say that, okay, let's give them some grants for the northern sector so that at least tuition fee will be free for them to also catch up with the southern sector. And that is how he introduced that. And so, whereas even in the colonial policy, we were deliberately kept down. And here, what you know, Yeura, Akamungri, Atanga, ya wano, and a tifia poeman na swafo, and a watcher say, over Kayabako say, Mwadientia was sergeant for Dr. Kwame Nkrumah. What they sa no scholarship no buy no sir ankakra de suamu no won betimi akache ene ase san se bra enkwato no buy no won mo japade nyina ye wotiri edifiri won nsam ende ebi ka se oh wo hwe mansam musa wo ko meka na man kwato no kra abrofo na ni biri ya wo mo ba ha na musa mbacho wo firi hen wei yewura kamungiri atanga na ne sa no eba ne sa bonse na egumasuya no na akwa achew pa bonse owa na so oba down south na ja obepe kaya yi na wa ye ne saa eno na ha dwene pa o entu be kwa santimanta mu sei obete pa o pa fo no we ubedun kan ye se kaya na wo mo keka gum saa na so nko mo ya de hye a wo mo nyina wo mo nya de sua ho fa so a eye eno bi ena so afo a won na hwe ngomasuya nsam so o man Ghana mu onimnyafo Haruna Idrisu wakasa de afa ho no o chese say abaya twasika nko 100 million Ghana cedis ede ato na we no amended Get Fund Act no mu e na wo de say sika we say ede free a wo de be say adwuma we say hwe ye won kwada bi o ha from some special people special schools and special students SARFO ni nyina no bi wo de ko nkranza sesi akura bi o ho PCC hwa nkranza de ni say PCC hwa udu nkokọ sesi ya bi wo ho ya wonu bedu ekwama waten ho no na ho so mo ho saa na wo mo saa no ya no ma desua no aye bibi ho kakra eno na soafo kire se SARFO ni nyina na bind the 100 million Ghana cedis ede abeso wo ma desua sene saa koda no abasuku a pen kora wo ntobi pensere wo ntobi ena eraser ena gamp ne ya kana sharpen friend say eraser no anu wo mo ntobi ena ya kana gamp no wo se wa fa me gamp setete no saa sharpen akranya de a wo mbeto bi na kanchum so matu school fees bibie ni wo mo beko ni free kwada tetofefe wa ede kwa so mbewie school no kra no nya de ankwada no mbetu asika bia na bra onimnyafo Haruna Idrisu wone nsantwafo bonkomo ewo wono ane wafese wo mra se badwam ho no na the national and international reporter wona na ogina ho. Today is historic for us in Ghana at the Ministry of Education in our journey towards the provision of inclusive, quality, and equitable education. I'm happy to announce that subsequent to the amendment of the Get Fund Act by Parliament, one of the enduring legacy of President John Dramani Mahama and a social intervention initiative targeted towards the vulnerable will be making special education free in Ghana and funded adequately by the Get Fund. In the 2026 budget of the Get Fund formula, an amount of 100 million for the implementation of free special needs education and persons with disability. Free special needs education and persons with disability.
Into a bia what much bia crowd and nipa ho bia no. Sa 100 million a seed fund. Wamade to ho. No ma bobia ka ho. Ama etimi ahwe SARFO ni nyina. Abaya ya de na yempere no iya kan nyina no na teacher for no so wa akire ho na won busa say ba ye teacher for no de be kire o made no eno na no kra wa kan say titiru pa ni teacher for de be ko PCC awon kranza ye de bi be kon kokko o ma ko special for yi ene nkronkuma mo nyina no won mo special incentives e de ma mo nyina no we ayo nim nyam for Haruna Idrisu Abusuan yada so agina kase num na medo ko tema oil refinery de twanetia efre wo moto no na sankakane wote combat na enye movie a Mortal Kombat na empaboa yewra Edmond Combat wono ene ye managing director ya woda Temoy refinery ano na wode asem bi to so se de atadwifo wa wo mo yate de kane no na to na yatoto dum na ntimi nya adwuma ye tiamu Thomas work say nkakra abanfoforo ba yi no ene ma sesa mato washa ase ye adwuma na yewra Edmond Combat say baby a omode wo mania a kire no sabi se opese usua tenten ya yemfa ho nto aboatia Sahel ho no se ye Mali ana se Burkina Niger nom ene safa ho nyina se ya target se wo yira wo mode bedi won dwuma bitumi kotare ene bibia kresin ye na ebe supply wo mo na de tie nkomo a woni ama na bofo di. You are aware countries like Burkina Faso and Mali, Niger, Chad, they are landlocked countries. They have no access to sea. They pick petroleum products from countries like Ivory Coast, Benin and Togo, but those countries, the routes to their various countries are not safe. The most safe, peaceful and stable route is to Ghana. So Sonabi, for example, with Toll's relationship with them, they have increased taking petroleum product from Ghana in 2026, in 2024 around 16% to now about 37%. And we are expecting to increase our relationship with them and ensure that we actually get them to take about 100% of their product from here. They currently consume about 3.5 million metric tons of petroleum product. Imagine they are taking all of that from Ghana. The business opportunities that it comes with will benefit this country. The jobs that it is going to create will benefit this country and will truly position Toll as a petroleum hub for the West African sub-region. Enti yewra Edmond Combat say enya de Toll aba san be san nachi na mom ahode e wa chirenti na abo na pema ya na opimpin nachi sabira wo ma ba de wo ma ba pa bene so sasompa e ba be som ama abibire mu ha de to e na be supply wo nyina na yo ena obi atro de abai monkada Ghana Blasters sanse ma sha Ghana Blasters atade enti wo ni nyina no enra wono mo ahwa makoma so mu nyina ne monko endpoint ho endpoint homeopathy clinic monko ho na one day obahwa mo why na bibia ye fine wono so de ohwe a otu ase kama ekwa emabio endpoint homeopathy clinic me se wuduru ho a won so beka say I'm free ko wana so ekire ho no a yebutu ho ena afi shell signboard Spinters Road ehon so ye wo ho ena kronoma bo hia wa Asante Mantam mu ehon so yebutu ho Anaji Estate ehon so ye wo ho enti Ghana han wontibi nso fa bibi nyi wo ho no be 17 years ni ko 20 years ni yaba ama infertility yetu ase a ekwa emabio wobi mmoso age se wanka se mekọ endpoint unya tru ho nkwa de ade e friend infertility a wono na emma no ye ena be ma ibrade mema no kra de na mo de ehia mi o bonso de boani a kire so a se wa ya sa dabadabo no wode boy ya bete piaw bi okra wonru bunum ho wonkọ hwe na wa je magu kwana no ho wan na meti eje sa atache na wa hwe agu onum me pa cho fa ko inside na ko ye mu adwuma me kan ayem pani nkomo onse o mate ase no obo de trin ko pa no afei entiri mu yade moja mu yade na waposo no waposo bibia ha obia no udu endpoint me particular clinic ye be hwe na ye afiri okra e de ama eno nti yesi bia na bibi kire wadwe nti na apaso na ye bonkomo fra yen 0244 867 068 0244 867 068 and 0274 234 321 0274 234 321 na oni yen akasa baby a wo bia no so no baby a e se mo bia se de ma no ye de be ma na bibia so atimi akokama pa abusia ne sa no ayaka patron nsem no yenyina ho a na Ghana Statistical Service wo makache ene yakwa akogina CCA aban kontabufuo na so ye onimnyamfo Idrisu Alasan wo yo benfo ncho yo doctor wono na yaka se wo kire se one would do money, share near Mamudi in the coming mountain. Bosumi yedi animu beya. Oh,
say me ofa say obeja bomb no to wo mu gusu wo sensan peace pact no Iran ne US ne Israel no say Israel for kra wo ntu nko Iran biem wo mo de call Lebanon Hezbollah so no wo mo for no so wo mo EU obafiri ho enti say Hormuz no me ofa kan say Hormuz Strait no wo mu straight no ama ship no nyina timi afafam na crude no bia timi abeduru Ghana enti he actually so abosom ye di animu ba say the pricing window e kra ewura mu kra wo matete petrol ne so kakra kama esan sa mansan djama so no petrol na bu na amanfo ahode because wo ntimi fa nko Hormuz no so ma enko ka ho ba se ya ye bie ye no abegu market no mama ye say nya scarcity bio se na ye ka scarcity no nya scarcity bio ama say amanfo no obi anya bito eno nti wo ka de akire aban kontabufo na kan yo wo ka de akire Ghana fo say si ya wo ho ya tamoy refinery crash wo mo nche won mi be ko Sahel ne so akotonton yi na se Ghana fo be budi amaye pa eno nti say inflation so ba beti a na ye crude oil ne be ma no so atie. The Israel, US, and Iran war, came in sometime in February, and then it's been lingering, but we are seeing some positive results. And we all know what happened to crude oil price. Between 70 to 80 US dollars per barrel, it shot it up to about 110, 115, US dollars per barrel. It is now that the prices are coming down. So the impact of those increases are also being reflective in the June numbers we are seeing. In fact, but for the intervention of government to actually suspend some levies and margins in the price build-up, would have even seen higher inflation. So you see that because those suspensions have been reversed, their impact are beginning to tell on the price, but it's a one-time event. So let's expect that because they are now fully reflected, going forward, we will not see it recur. So that's the second reason I would like to give. Enti yakoya ni muno mo be hunu se ampa niema nyina ya totona akwa mo kama pa Ghana fo mo atagifo wa enche na mo te denne Obenfo Alhassan Idrisu wa ya ban kontabufo na woni amane bofo ebo sa enkomoe ne sa nti se seba fom se na te pe ye de be ni nyina be kwa kwasha aduane num anu nti haji aho ne yekodidie haji special local foods aduane papa fie eho na make am foma hwe nora sei SARFO mo o mo ani ayi abretu batimi ni fanso hwe nora nya haji abanku a nka kabare sankomo nso matwa kuru Ghana nti blaster nti sanya haji adawroma bedum Ghana enu oji boys and girls e wo fi aha ni bia nka nkrofo yi kwabra ne eji bo a asa ka abo no na bo ni kita no wona ka pre za no ayo na we wo ni haji aduane a se wa haji adawroma wo manu amamanfo ahwe nkwan pa correct one na bibia ye fine enu nti sabre obi a open kwan ni bia nom for ni chemu hacho atomic kwan so na transition chen ho wobut unya dru transition so pe hajia akoda akora be kire ope emo ene ho adodode ni nyina bie ana ope fries ni bia ni nyina dru hajia ho a eye correct pa wono wa hyase anopa na nwotwe kosi anwumire na nwotwe mpemu ti sabre I dise brika ka ho e bia wo ntime nko unya ya nka yemfa aduane ne mbrɛ frɛ yɛn wɔ 0246 359 921 0246 359 921 and 0594 797215 0594 797215 eya jinsuo na faguso sansa aduane de unya di wie pe obete kill ma men ye nkoka info de ni bia no de nye nemu mansuo abanom a yade bia nim ya hawo no mo atimi sampa wano munsuo na waji ahoden ya twira ho CASA kasa natural mineral water ensu papa no ne o ye party wedding na ye na o ye sa bre ya me ne o kasa blaster for lusu kra so won be no kasa sansa ne aye ne de kasa sa brante na mo so mu hia time ansa na o matimi de adjust to Carlos Chaos wa be ye wa be ko so chaos no ne chaos no de ba black star no wo mo so mu hia time as no matimi adjust to the chaos plan no enti still ensuo na no be no mo de atwen sanse ye kasa mo num nsuo ntwen wo pa na ye kasa ene ye se mo num ntwen wo pe no sanse no de wonom a yade bia ne akire ubetimi atwen enya ahoden papa na bebia atumi aye fine Casaloma Ventures ene odi nsuo ba wo taifa bank hospital na chi wo pe wo se dwuma de bia wudie a wo hia nsuo no ofra no de bebrew wo ntimi ma wo de afra yen ye de bebrew ana se wo pe bia tu aton eno ntigi numbers no 0206 469 430 0206 469 430
kasa na kyerɛ me no awata abodwonsuo papa hwɛ wahunu sɛ nansan nkɔdaa no a yɛwo wɔm no wɔn kane tete no a na yɛbɔ napkin no yɛsɛ wɔn si yɛ genzi ɛbrɛ no nie enti sɛ mmaa no koraa wɔn mpɛ nneɛma sie gye sɛ washing machine nanso ɛne nsuo yɛ ɛtotɔ yi na sɛ wo koraa no sɛ wo se wo bɛkɔ na wakɔ tɔ washing machine koraa de ama ɔbaa no sɛ wɔmfa napkin mu akɔdaa no a wɔbɛsi no nyinaa ɛnwo kurofo elu su ka koraa de nyankopɔn koraa bo asɛmfu wɔsi no ne awia no koraa wɔmmɔ ɛno nti nea yɛ yusu ɛyɛ diaper na yɛ yusu no ebinom ayɛ bi wɔ market na ano koraa no Ghana Standards Authority any FDA for call market no wɔma hunu sɛ sɛ ɛyɛ mfire ni mu nsɛm na wɔma yɛ de aba Ghana ha sei no nanso papa no a wɔma de setampo ɛde asi so no yɛatwerɛ ho PERFECT perfect baby diapers tie ni ye ɛyɛ perfect san sɛ no de Ghana Standards Authority agye atum sɛ yɛ perfect ɛna FDA nso ahunu sɛ yɛ perfect ɛno nti yɛn nso yɛasɔ bi ahwɛ yɛayɛ no a yɛyɛ mmɛmatan ne abaatanfoɔ ne ɛwɔ fie ha no yɛn nso yɛasɔ bi ahwɛ de abɔ yɛ ma na yɛhunu sɛ sɛ kan deɛ ne ɛwɔ hɔ no de bɔ akɔdaa na asɛ ne to ho ayɛ nappy rashes bi asɛ ne to ho nyɛ fɛ anka akɔdaa waba deɛ tie sompa akɔdaa waba ne to ho fɛfɛɛfɛ no wobɛhwɛ no sɛ wode diaper bi bɔ no a na asɛ ne to ho wei no ɛyɛ certified safe and eco-friendly ɛkɔ yie paa ɛna ɛno no koraa no yɛyɛ ne Ghana ha yaa ɛno nti yɛahwɛ yɛ weather no ne yɛde ayɛ correct ama bibiara agye atom kama enti sɛ wopɛ comfort de ama ɔba no a nyɛ nipa din comfort no sɛ akɔdaa no ne ho bɛtɔ no paa deɛ a yɛatɔ perfect baby diaper na wode hwɛ packaging no hwɛ bɛka sɛ mo bag ne ɛsi hɔ yi wode hwɛ bɛka sɛ mo bag wokɔ akɔdie yɛ packaging ne kama ɛyɛ Ghana ha yaa o wei sɛ nkurɔfoɔ no bi na ɛyɛ a kɔma twerɛ ho made in China ɛnso na ɛyɛ Ghana deɛ wei purely made in Ghana perfect hygienic limited wɔn na ɛyɛ a wɔn de aba ɛno nti supermarket ahodoɔ mo a wabiebie shop ahodoɔ na mo tontɔn diaper no a mo yiyi maako koraa tɔn no wei tempestuously mo nya ne ntem na mo mfa mo ani nkyerɛ mu wɔ perfect hygienic limited na mo nkɔtu bi ntɔn sisi a ana frɛ number yi na yɛmfa bi mmerɛ wo sisi a baabi a wɔ bia Ghana tokuro bia mu yɛde bɛbrɛ wo 0531 099 889 tie bio 0531 099 889 anaasɛ 0303 957 965 0303 957 965 perfect baby diaper always choose comfort ɛyɛ yi papa no papa preko ɛno na yɛ paa wɔn adaworo ma no wɔn asɔ yasene yɛ dane yɛ ho sima baako paa ba yɛ ba na awɔtwe mu amara ne nsɛm a yɛde bɛsom wɔ no yɛbɛnya abotrɛ ne adagyeɛ ne asan si ne ko so ɛde ama wo 21st clinic a yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo sire mu na fa wo nansia besi ase ho no se ho teche ma eno ene efa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sire mu wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gye international awards ahodo wo mu gye local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gye 21st clinic nkwa wo mu de bibidro ene besan yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout se wo fi enkran eba ye wo wonsa nifa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so eho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. Still, woman is sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albert Satikwapo
onyankopɔn di fa wasra no awiye brem ɛnam ne nsa so ama onyankopɔn reyɛ ahonwadeɛ pii. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us some perfect service. Our home in TV program keke. A bra or so near Sasisia. A bro nyankopon kasa chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And masom perfect service encha wo hu hoda. A yadwada kusi efiada anopa. Anopa no num kusi anopa no nsia. Fa woda ni na share radensa. Na erade beye. Kwa Jesu why no Mr. Bremwa ayamio na adana kodani susa yam se kom na dinu eni se wasu a Mr. Mfa na mame akoda na dadu so musa no hwe ne court ni mu krafo wo de mame nyini diaper no diaper no kra de masisa me hu ne amenyempo aya diaper na hwe diaper foforo abadwa so perfect baby diaper make na asemi chinsu ankasa emu ya moto na ade bo akoda na ensanse bia enwu no perfect baby diaper make ye ne Ghana haye na ebua Ghana nkwada nso ankasa ono kwa na wokwa me ko perfect baby diaper si bia to sisia na akoda na Fred 0531 099 889 and 0303 957 965 FDA aji edwade nkrato yi atum. TV Emma Aketiapa. And okra Emma Aketiapa pampa abusua yasanso mo akwa babio na mom ye kwa amanone. Amanone se na watwene nyina no. Sade nkesha ase firi juada na watwene juada no na ye ni dakoto mogem. Esansa sabre na nsu eyiri fa ya na ye ne adaje kura na wanhu osre ho a okɔho obi de. Enti edabna de no mu no. Ensema efiri to ibi ewa amanone nsam no South Africa. Go back to your country. Ana mampani Cyril Ramaphosa wakasai na yenumse wo ba be kasa se de Jacinta no mo ye no won pese obehu bi okura nyame ampata no ohu bi obefa ba e de akonso na nso nyesa no wokan no wo kire se ye ka yante ehungu monten so na obese ye kire ende wontia esanse ye wo mo right omutimiyo nemo obesra da se wo mo masundwe emrem na woka we nyina besi na wobeche se wono mo afiri baabi aba betena South Africa mamu na wo mo nya South Africa fo na nso wo mo ne nkrata papa na safo no mo abo wo ho esanse ya ma wo mo deadline nti ne Jacinta no mo ye no enye ne kwaso se tie bia bibi etachire na no na nesen mbawe wono sei Malawi no wofiri na wabetena South Africa hwa bo ne breche se ejapade de South Africa hwa no waye no Malawi hwa kro wofiri no sabio wansa da ntena ho bia amobere bia na nsu ni nyina mu no ye ka wo moto se wono monko na wei ena wo che se Hassan Piri wono nso Malawi ni saa no onde se wono kura guso ehwe se nka wo mbekasa na wo mbehunu ba bia wo mde nema beto na so processes no wo so wo mote ase enyeyi na nso wei nyina no mampani asema wa ba bekan edi adanse se obi anwane na wonyene kra nkwa wahu ye ka se mampani fo wo so a wo so ye boa na eside na no wantimi nkasa yem free South Africa na yenko UK Kiastama na so ye sie nim se adwuma no so de ato kosi se wo mo beyi asa waton aboa no so kura ni nyawa wo se adwuma de wajai na emom wo wakoso atena office kosi se wo beyi PM foforo ansa na wako sa pepe nya sa wo janto to mpan a ahwe kura na obi abebu office no na wabeyi mu niama na no na waka se fast hours wajai na still oguso to office one nkire se ensa sa wo ye budget edema UK mine no eno nti what is sikabotene 15 billion euros one phone kodio what they say asodafo adwumam defense no bambosam no se be ye bekoyie pa eno ye baako ebi so bekọ akwan ne akwantempo so wo mo disika ne bi bekọ ho akwa ye adwuma ho afi wo mo energy sam no energy no bia na ye nyina ana so se fam go ni nyina so mo hwe no mo ye project ni nyina correct na afi
bibibia akoye ohaw ewo ho bia no omo ni nyina afiri ho na sa sika yi atimi akọ pa na bra na ke estama wogusu a wo kasa no wo san kura kan bibi ade to so kire say US defense no womo spending say ya no womo spending nkoa no 2029 sika womo atwa to ho ede ma womo nkoa so womo mfanye womo adwuma na enya afre ni obi babe mo womo consequence bia no eye 80 billion euros eno ye from a free sabre ya ede kwa akosi 2029 sika wode ama won no eno nti nani suade hu nyina ne say UK for womo benya ayi ahotaso ne ahodoso na bibia atumi akoboko abio Royal Navy for nso oma baye oman no hybrid navy eno nti womo kra no womo niama womo de ye womo vessel ne womo AI alongside warship ene womo aircraft hu sikasem nyina no 6 new warship eno wakra ede ama won se baya won betim de aye adwuma no na ochena nko se womo peso mbefa FPS okwa me nkroma kra etimi aye simple de ama won na wo kire senti a wo yes ade we nyina. My view has been the same since day one. We must stand more firmly on our own 2 feet. We must do what it takes to meet this new world head on, to keep our country safe and seize the opportunities that come from investing. That is what we're doing. That's why we have reversed at last the corrosive hollowing out of our armed forces. And it's why we're transforming a defence programme that, frankly, for too long has been underfunded and unsuited to the threats that we face. I've also been clear since day one that we do this not because we want war, but because we want to avoid war. We lived through Iraq. We learned from those mistakes, and we don't want to repeat them. I showed that when I chose not to join the war in Iran. Wow. Wait to cry na me say Iran war no. Me fa me ho nkogigi because me pesa me kire say me man for no me dwene mo ho. Eno nti kura no wetwa sika botiri we nyina de ato ase yemfa mo ho ban. Enkamfo asa wo akọ nyina no. Enti wan hye adwuma na to ho. Wo obeba no, uni choice. Se obeka say na me sa ni sika foforo e kwa akọ. Wo yes apena ye wo yes sika dishes. We eye kiestama. Mansoafo a wono no da UK. Wo hene Charles ni kurom ho no. Enko America na America man penny Donald Trump say sikadishos a odman kuma boss yi wono wonye sikadishos sika no wa pe bia to odeda e na wo ba be som ne mai sompa na wo so ne mai sompa nyina wone ne mba so na wo be se wo mo White House wo na ne ba Steve Witkoff e na sa cryptocurrency unin crypto e ba so a na wo mo bisa ho nsem ya bra wo ba ne ma ye to so mienu e na sa cryptocurrency oja nkuda no oha ayete se nkuda bobo oche no omu ka sadada ye frequency akwa bobo oche naja kwensi na wodan ma omu nkura no so de ko bobo oche no wo modi no na Trump oche se eburo 1 billion American US dollars ni nyina no sa cryptocurrency no ho enti ewie ya 2025 no ne financial report a wo ya no wode be hye mu se sa cryptocurrency so kura e ba ye no ya na ebinum hu se yes scam nom ne ho ade no emfa so na ne mma ne de bi di agrokura wo mo annie no sesie be se de friend ne se ento no eso mfa so no 635 million US dollars eba ya wo mo etete edi nti World Liberty Financial ya wo mo na cryptocurrency wo mo abo ho bra no na ache Steve Witkoff wadi se sike ya papa no bo ho amane nanso ekoba se sanka ye na ye ya hanka because da bi with the conflict of interest eno na ho ade nyame ampata kura di impeachment no ne corruption akwa tabre no na ekowie no ne mpanimfo a wono mo wo ho titru ne press secretary wobeka sa free White House ho Anna Kelly eno wo che se wo mo nso kura ne de mampani ene ne mai hoahoa wo mo ho sanse ye ka cryptocurrency no a abawiase no a America ena sese eso mfa so wo mo ahura di kan edi di kan sansa atekan wonte ka sei yemfiri ho na yanko ba bia me ofa kofa wo mampani Maduro Venezuela asem ne yake na ho kra na manfo obusa se Venezuela nsem we sisi we Maduro fa wo mba fa no hunsunsanso ana se odoma nkoma ena wo turn oman no wo turn no upside down sanse say asaswo so a esi ho ya free na watwe mu no ede besi na watwe mu nyina na yebo mu amane ede ma wo no yawra ho sempa ya sabre kra nipa dodo a ewo mu no ebro be se empem yensa
ya wo mo aprepra de ekwa be se mpimdu ya do so pa anan de bebre e na adwira to agu wo mo chese we na ho ode ne mpo no eye be se 7.2 e de ko 7.5 magnitude emu odu pa e wo so a se nyame amfa fie na ekofa oboase de a ene na ne oboase kuro no nyina no aye bibia ho ho eno na ano ukwada no wo mo gusu a wo mo yiyi nkofo free ayi robos na se no a wo mo ti wo mo ko he ya akoda kete cry frano Clever Moran wanya 3 years eno wa tiem na wo mo so wo mo ti ni no mo ni se bia se bi wa ponche bi mpo ena ehye ho eno wo so mo se mo do mo fa mo asem kra ni agro kra wo mo de mo asem de wo mo so mo aso pa sa mo asem no wo mo di mo asem ho agro a ombe ma de ayo enti wo mo ti sa de ne no mo ni se ya mponche enti wo mo ko rescue mponche no ena wo mo ko hwe ya se ne Clever Moran akoda wanya 3 years oh se wa shade na se be se nansa ya nsuo kranka na no nanso no odom akoma kita na akoma mu denden se wanye akoda we nkwa de enchi obedi mampani wa Venezuela no abeji Venezuela mine nti no nya de a obeje ne nkwa ena ne eja wodi ne ho afofie saa ema Jordan rescue for na ekọ ho no wo mu de kwa hu ye ne ka Venezuela for no nkwa de ankom be kata na sompo Jordan for na ekọ bo a wo mu no ena ekọ hu akira kwan eno na interim president ya me wafade ni si ho se won hwe na won toto niema Delcy Rodriguez e dia to je che se we kura no ya wo mo kan e wreckages na ase no mu hu no e wo La Guera state ya eno mampani ankasa mpo ena de nsem we nyina ba ya wo de betu edwa na empo ngosi sa na ano ukuada no de no mo si wuo no edru 1943 still wo mu gusu a wo no mo count here ya dan ya sen kwa no 58,870 ebi wo mpa Jordan for wo mo civil defense pani pa ya woda no eche se Cleber oma hwe no e de na kwa ya asabia sese kura no ma no first aid wo gusu a wo je ayarehwe e wo ho a na no ukuada no ye de mo nchire mo kama e de brewo afe yemfiri ukuada no na ya wada yenwura ho ya wada nso US abrochimamu ni yewura e de ya wada no mu ana US Supreme Court no Chief Justice John Roberts mo na afi Justice Brett Kavanaugh mo wo mo ede asembe babeto abontense mampani Donald Trump de ode beto opono so echese wonu mefira bibiman mu na wo mo yire no efa afura no wo makọ America na sa ankura na ada na citizenship ne chese wo mo ya America fo no sa na mo nyina wo ba betwetwem se uni no nya ho na watena ba obra na wo nkrata echese wo ya America ni na wo ho ama baba be ye bi na wo te Ghana na wanye mo yire to won ho na banye citizen de ne agro bi na adie na sansem ya wo bobo so a ewie ye na wo mo de kokko da Supreme Court no Supreme Court asese wo bibia wo America ho na eja wo ne ba no wo ho a obesie parenting no ehwa na ye wo no hwa na ye can try to push no push ya nka chem na wo afa no ho afa ne ba ya ye ne ho nkrata place of birth ne ya kire Connecticut ana Massachusetts ana ebia Pennsylvania ana Virginia ene ehwo ade no a na wo matwere sa nipa no wo citizen enti sansem ya wo mobubo so nyina na mampani Donald Trump we dey ya bad sade no wo si susu no no we nyina bra na afi samon tokwa no wo ho se wo no eba na wie ye 14th amendment na wo mo ye ya na wo mo di si nkwato ano no ena sa kwanya we ba nanso asa bibifo no ya fa bro nya ho we crackers ene nkoko nyina ka ho no say ya bufu a ya baji ya man America for Americans into Indianapolis was Minneapolis Massachusetts ene Philadelphia Kansas City eno amokobo ya amokoje one daily hokra na wa na nka ya twefo sa do aba back because Kansas City ho Ghana fo ni bia kwose ho na anu ya eno ho nkomo kakra wa ha obi kura ko ya no wanyema eno a mbo ne wie ya wawo nti ono ne ba no be ne den na America hwa na yeginan ai papa inko ya lawyer o ya lawyer kese pa e wa America ya no kura no nansan ka me wa fa kura ya afa na nanka nansan 10 billion defamation suit a wo ko si CNN fo no ka ono kwa nanka e kokodi animu na wo si wo ono Illinois ana wo ono odi o manimu ho a wo ye mfanso ye
MP Kras and House of Representatives or Hono or Washa, wouldn't you, ma? Your friend Carol Ammons. Was so I heard him with Jemu. Sunny and Anno, a papa, Yomo Hanoa, by Sa American Untunia, Watatuni Humbebre, Lewain. One more year in the Mojam so free Nigeria, I'm the first or the first way to Chess if you be memono. One year, go back to your route on the same fan, one way American. And I Carol Ammons say, why you any more genuine Chesia, who nano crea, almost walk happy. One is a patuntum. Why you one who say, Ghana for any biaba, why you are bibrim, one more January and Emfa, and was any aka Ghana. Walk over patemone, a Jordan Yumo, Ediano. And I say, Safa, Nimojana G wom, and H wom, while you are not the aliens who crash and a nasi, and I end back when I watch the honor, and no cry when it's Triniano, and I end a chat to another Bobrano. And as you say, me a Gandani, and would Tracy Yan, who ya, well, who's a say free paga? Baby, I crocodile for no one, a horn with free. And they say, was one Casancasa, what by Father Uro, out to the corn, no about some passo. No one back can't answer how I can. One more at the radio in Abeti. Now I can't tell me neither. Mumbro, Nagana forward you, and I fee. Sorry, reparation was a repatriation. Mampania go for the Shaz and Mampani Mahama Swabet was what. Papaya or Francis Manuel Macron. One of Gradna no Tumbi and Anoki Stama Crasa, Yamamba the Nok Munkum Krum. What Nanuba Tumbi Sampa, Yamobi Uncle Krum. Now see a chinyo de Cranwa. Juan what a friend of fee, Kuntu always to Hania, Yao Kuninji. Our great president in past, he said forward ever and backwards never. Yes, we have been pressed, but never backwards. I thank you for allowing me to travel 5,900 miles back to Nanya. The policy work that I do is in the domain around human suffering. Is most hidden, but most acute. We work in healthcare, in human services, in awareness of consciousness, and in personal mastery. We want to build and repair. This is hallowed ground, and I intend to spend the remainder of my years making sure that people know that the trafficking didn't start at the Cape, that it didn't start at the dungeon, that it started right here. Ashe. I don't know what can do. And to say no, Pagapio. Now if you pay, I want to know what. What more the answer? When you're banned there, or cry now on social media, no so. Near one wire SOMPA. SOMPA. Just a call a trend in the crana. SOMPA na no. It is a wabadi answer when who's a sompano aha. One also by some sompa. Now I'm some passo. I catch Adam for Pafon and I say, woman in Amra Ghana. Nagana no dear. Ayapa. We, I am Mamia, your friend is a Carol Ammons. Ninsamon. Any Abusia, dear Carol Hammond, Waba, yes, I say one who say any a hopagan will free. Do one hands or what? The entire Maka is a woman in Womunchi. And you were very hard, no basic pronounce who will be a offer. I was I call China. Now, China, a defia danomono. Anna, one bachelor said, one most raw plane. I do plane kitchen, skyscrapers, no. A room, Sadia, or Musi at Twapetino, Nanina, or personal reason. Beijing, or want to be appetite, or almost skyscrapers, no. Way, I that and attended in here. And at war Moody said, Jumano. No, just as I ways one. I do play in a crash, no. Skyscrapers and that and attended, no. Eh, 2 years, but now boom, not yato. A 2 year now boom, not yato. And to do a beer almost very Sankina Ghana pa. And can you be 12 a beer? And be born 12 no, and then no at yato. And a deaf yada, and I war more bobo, so I just say, oh, hear more. Now, just say, airport no. Pingu district was say, one more can be, a because na Chang, Abano, ne near brepa, or beduma chabashi we yano. Nisa hunti, one my war was hard at and Trantinano, a indicator, sir. Ya war was an canny bin my was also, and a more aviation light, and so dear night is some papo in a bit more so anyway, and a horn and come. Eja, China Fonso, one of my boss were now a deaf yadano. A home for Ninano, yet to try a day out of Towa, or much as he said, your crowd with him. Sir, sport pilots, no, a bit 2021. What J.
ne license kyerɛ sɛ ampa wɔyɛ pilot wɔtumi twi 2024 deɛ koraa deɛ na nka wakwada na nso ɛkɔ wie no wɔde akɔbɔ saa sky creeper no bi mu a wɔtina nam wɔn sɛ do ɛno yɛ fiada no deɛ firi China baa yɛ bia ne santi yɛgyina endpoint homeopathy clinic na dawroma na ya ende kaseɛ no na ya deɛ ne nyinaa no ya ende no san sɛ yɛwie fiada no endpoint homeopathy clinic ɛna sɛ ɔyɛsene agya special local foods ma yɛduane papa diɛ kasa na kyerɛ me no awata ɛma yɛ nsuo nom yɛ ɛna yɛ ma no ɛyɛ perfect sɛ wohwɛ ho a yɛatwerɛ ho PERFEKT sɛdeɛ ɛbɛyɛ ankurɔfoɔ bi akra birifoɔ no ɛnkɔfa bi mfa mframu nti ne instead of C no yɛayɛ ne K perfect kan sɛ ɛyɛ perfect yɛde bɔ nkɔdaa perfect baby diaper pani nyawo deɛ no a yɛnuru mpanifo deɛ so na wohwɛ ne packaging koraa no a awurade a na yɛodifo ɛbɔ a bɛda no wɔn din wɔbɛda hɔ sɛ ekulam perfect baby diaper wɔn ka yɛ ho ɛne yɛsom wɔ SOMPA 106.5 nkran deɛ no nie SOMPA 93.1 asante mantam mu kumase deɛ na wutie yi adamfo pa radio ɛwɔ France ahenkro Paris mu sebon SOMPA 101.1 yɛ nie takwa deɛ no SOMPA 103.3 takwa de ha na wutie no SOMPA 106.1 Tachima New Jerusalem hɔ no ande wutie yi ɛna afei SOMPA 98.9 sunyane alaji be kwa na bro san mu ha night market no ɛnkyɛ hɔ no ande butuo ɛna SOMPA 90.7 baabi papa to sumo wɔ no ɛhɔ a na yɛgyina ayɛ kasa yi SOMPA 101.3 dɔma mani masase pa so dɔma FM 100.7 haya ɛna wotie yɛn ahaya ɛna wiase nyina nso tie abusia Kingdom 106.1 FM ɛwɔ mankasim ahaya baabi a statue kɛseɛ ne sie no ne nkyɛn hɔ pɛ ɛna yɛgyina yɛ yɛbɔ wo kaseɛ yi ɛna afei Kanehia ban radio nso agye kaseɛ yi ɛwɔ nkran Kanehia wɔto peteɛ Facebook no ɛyɛ SOMPA Accra 106.5 live SOMPA Accra 106.5 live ɛna YouTube no ɛyɛ SOMPA FM live TikTok no so nyina yɛ ahwɛ yɛ kyerɛ kwan mo amaduru hɔ nyina yɛ amon hyɛ mo ndabo tapo na mo mfa mo comment nto hɔ kama na bibia nyɛ fine abusia wɔn mo adawro ma no mo to nsɛm ne peten yɛ ɛma yɛ nso apesima ka de hye yɛ bɛgye brɛken kan kase ne nyina kama ɛde ma wo na asafo kan tanka dawro ma ɔde ko Facebook ne social media ne nyina so ɛna bretoba wɔn nso so ɛka yɛ ho bo voices ne nyina ma yɛn bra na mpanifo aka kase de mo nyina nso ɛbɔ yɛ chidom no anuanom no yɛ me ɔdoma nkoma kyea me ɔbrempɔn nana kwaku ampoma menembra triple A man ajapia apam dada abusia yɛkɔ na blaster ne ɔmbɛyɛ ya na ɔmayɛ no nyame yɛ adom wa no onum yɛbɛtena se ɛsan de live commentary ɛde abrɛ wo na yɛkɔ die SOMPA yɛ akɔ yɛ maganafoɔ nyinaa yɛ akɔ san sɛ baabi adu ne deɛ kosɛ